Owei fritete. Or this year, Demrifa. Or this year, Demrifa. Oh, honey, my friend. Name ya wo fama. Masa sime a baby. Media mini fipa wora. Oh how a bread amani. Na ye di tu kwaya. Na je. Tu apara oso. Menashi ya nebre aho bane amane oko ne operi menya ya me kondo
What is the problem? What did you know? Offensive from Ofunto Pacatache, Adiase, Nitipenti, in my mamma. Ombe Yaye, Sasuna and Mamma Kuno. Yes, you are a couple of my air and I appear Jessica, what Jessica Wame, and no Jawako. Do drop it in the man in Elkunum, the man in Iron said, I didn't want to be ready. Tanachame, Timanto Busia. Minya busia penidi, minya wahidi, minya obi adi ti mesrama ni die kwanso. Ato mo anwure. Omo ba ya, omo be ya ye. Ayeye ne se. Sa brei, wa de ka si ahwere wo no. Omo ba be yi ma no ga ye. Nyado. Te asi ti be sisi, na de ja ko ti no ba se kwa de mo a. O se mi anu ba se wo mo de kwa ya be. Aya busia pani Mr. Akua. Akwa ana ohine so ofi anu ye sani se awade ani monyam ne ema twede ponyakopo bo na nya bia no wadase ma me na da achi onim se na daka me fra brochire na twama besi buase na twama ba ene dodo bibie oja hwako ne se mo se ya mama me kosa madaje fi se wa wo ma ne mema de amaye ti enwuro do ade esa obata kwa ba bia kwa bedru kwa Jessica pa ba bia wo bia obete ne ma nese mukatina na chiame fatu obusu nim se afena nese mu nyina e ma ne mema omudi ekum ne yayiremo ye be chia yekum yayiremo yansemo ene abusua pani na na da kwa bem ka wawie na jaya wo kro wade ni jina jaya so ya deno wawie na jaya wo be wi ase be bo bere nya me hira so wawie na jaya wo kro wade ni jina jaya so ya deno wawie na jaya Bobby, Namia so, where we are not my walk, what the any Jaya so, where we are not my what baby I say Bobby, Namia so, where we are not my walk, what the any Jaya so, where we are not my what baby I say Bobby, Namia so, where we are not my walk, what the any Jaya so,
Ohana this year, Pia, see about the Mia, and where the shot to say, Mammy, I'm Agyei. There was your Germany more Papa. It's Mamma, Wadaruma, said there was just here, yes, I feel that it is Akua, Mamma. Make us out, Cassa. Point to me. See me, your son. See me, your Koba. Mijama and Agyei Tipa. Nema Mercuno. Nema Mayrano. Yakan one bomb so Hanu and Cabo my epic. Now, Mada, Yamami Fito ye. And made your wife broached the sooner of what was Chrono. The organ of Super Chrono. Mamma Cossia, I don't say Mummo. Nano, I know what that Agyei. Yabeni did now to the Buna. Yes, I say now. And then you said the Agyei Batampa. Or one you were better. What they tell you now? What fat friend? A foot to pack at the chair. I dare say. And now, mammy, what for that, Johnny Menina. Listen, say. And in your name, and you know, about Akua baby, I'll be true. Nana Chammy, your babies are said. You can't some mammy at the neighbor, and cabarets were bedra. Man, ma, your coffee money, Bob Rapans, you. Yet your brevus here, near to mammy. What's in anyone who's a part? Now, 1 year war, I want to say, well, I'll miss you. Nana Chammy, what damn. When I became home, Mammy said, one Canadian anti-Christian got us one, and a Patricia, a Dakwa, bright. Portia, you Portia Dakwa, and I'm bright. Also, on money, on also so near and white. There may pen one yam and to fetch a movie and 1 year complete a man. It's a quadruple. Sadia, man, in make us any. You saw about Akua baby of the Jew. And you do not, dear Sadia. Tell me, the bomb was it. The rampa will meet me in Uncle Cosson and another packers and never tell you. Yeah, make us a me free baby. Me feet are for Nanata for you at a free pond and baname. As Tasha and you into the Mabel Gruma. Some member one of Busia, no messy be chum, no but not a fault, and a man and master who's ampa. I didn't be a really. So I have a chamo, as a brass one. The near Busia Pegimo, Yakofa, queer Jessica Pa. What they change now? Mamma, watch him yet when you're PC. When you catch that, catch us won't cost you. Of course, you'll be Babuna and Mamma should be. And then you be Dama, what's in the news and pa. Nema, Nessie, a shilling, Rancha Madama. Semi run an animal this year. Yana me money sao. Me banner this year council. And Panisi baby, I did the one fan to one. Ayra. Miss Ramon. I need your council. Nana, you bet me at Nancy on Nancy. You want to meet Nancy so. On your day, you are bomb pie. Sabama or your stuff, Nami Masora make a bomb pie. See, I need your council. Yadi Asadaba Rade. Sefi say, Mammy Fito ye. And tear son was slow. Yamina Sikana Gitayanidia. Tinio bomb pie, the Aslan said. On to a yen in a shop body in Akupos. I am to try away with it. I don't quite aim that in a 2 years. I had him and again more. Now come my hand. Yes, I yara. The bitch when you make I am by young to them. Amen. It is Sabri. Yesterday, Yamia, my dear. Nana, Wadama. Study a man in your kunum and the mamma, you know. Omoka Sani and I'm a straw. We will be dear, Mano Bepa, to Macabo. Omoya Katam, a coming. Dear the Kanye, breach your boy, ye. As the way your papa near famous mom said, Mofa Santin San was a busia, near me tetchy. Nana, what they control for Smithsonian many. Now, watch it that on Benimudi. Yabu Nasa Sena, some Yakuta this answer. Pantuna Wadamo, Yakasa Church upon Yakopo. Nana Mukonia was Fiania Sassia, and now create a Sunday Tibia and Baba to Bamaso. It is very dry. Your papa go, or mammy no papa by Geneso. Near Moon second to be found to form that.
Penisi baby, I did. I am found to a bear. When you have a man see the Santa Sacodia, no man see a sippy sitter. A man see a mercy matayo committee. You could have brought chaser. That many brand on record to us, sir. What in Tasuko? When you're not dark, what I say, Robert Nassi. When you have Busiana, would you tabby? Get a mammy pa, a pajama to pass on some pa. A Busianima, a pajama, it's now. A chairman want to see the brew. Samuel and I are Busiadia. Imagine if I talk on Yassi. You pajama mia, a dear pie. That's you. John and Atiam was so handsome with you. Nabusian in Ampo now qua. Stepping the Pacratas as a train. And I'm some more Domunia, some more than a man at Donism. And you know, Joe, or Batako baby, Aqua bedroom, Sabia Mamma Agyei, a Jessica Pa, yes, on the Barbara Pa. Ya by young first young. You do by the sound. The sweaty feed the hole. And your back cream. You also transfer a son of course, so a jack of friend and another. Young first young Master Cheney said, Yanu to credit your mammy, a piano, young consul, a piano, a piano, a piano, voting, that's a week. It's a mamma, you say, and Malcolm say this cartoon. Yes, my bamania by our one cabema, or what was your to Mamma Swa, Mamma Yamani. The men are saying, you know, about our baby, Mammy, you but P. C. Any dear become a man, Mammy said, why? You are tossing Auntie, almost any Anna. And now fire on the dear Dibby. Yanya Kumatiwa, Mammy, Papa, the Aja, and I'll show the Aja. Sabo Pafita, Yayan Kumakasa, Sabamo watching Chini and Sadia, Mammy Fairface, and Nicodia, no wound. Bronison, no matter what it is, you can never dodge it. Send your Tabia to work and I came on trusting if you want. Then the party man, no one what any of us, no one in a number of your good room. Senama Sano could have dear. What is she about? Dear, what's the same, Madame? What could Washington? No red guy, not sensational. What are you doing now? Answer. Yakutayansio. Jenna Panakupan and Yampu to Siani. When it's life is water. Send your Tabia can issue. Yakutanisio and Fanny President. You blast a cajon. The BPS Sefata, the sanitizer, the mouthwash, Nisio, Verna Drinking Mineral Water Company Limited. And many people are British to Ghana. If you are a process, you can share the idea, and the idea woman, Latina Madama. Monsieur Siwai, ni Pestidaso, ni Placidaso, was your mammy, was your papa, was your Yama, or Fabi Siwam. Yakutana Kachadia, and Pamami was so down a pen. Why wouldn't any more Piaban say? Why for Kachadia says in Waka baby so, and Mamma Yerani Milk will say, Yakin album, Yakutaka Chadia, send it to Yana. What child that's in your short Nancy? Not sure for. If you are not married, and I say, Media, was I mean, who wants a passion? And I see we are my memory, and I want to watch your mammy, and one no Codajan and Mammy, dear, a Sabana crab account. Make a sana casa medjai, me bread. Make a stalk as a medjai. And no Codajaba. Care if you're not coming to soon ever. As so much me press on us. What about Tankas say? If you're Jadum, Mammy, or must see you soon, a best super beauty. Gabista one powerful record to a topic. About a mammy. Me buy a mammy, me buy a mammy, me buy a nephew. Yeah, me buy a mammy, me buy a mammy, me buy a make a sembe. Yeah, I'm quanume. Oh, you. Ah, yes, I buy a nephew. Yeah, mammy, one day. Oh, you. Ah, yes, I buy a nephew. If you Akua Jessica Pay. Contemplant and more about 40 demand me. O must what there be a yan no batamna. Ye na Agyei. Agyei Broni. Agyei Boshai. Agyei Jessica. Mammy one no da. One can't show baby as one man or our bread. Women in idea will to me. Do I didn't say you mamma ye. We peja and near sister and the mammy quack. Yakutaya brought your toilet roll. And now you work computer world. Be your computerized. Never know me come baby so walk off to my with your chum. Never know cover broad you be on a tea room. Never know cause somebody I had your quajana baby. Ni mercy fear your toilet room my show. We'll run the bathroom. No piano quajanabia, the toilet room. See and believe it. I will brochure any Ghana, every America straight, every Germany, every Saarbrücken, Düsseldorf, Belgium,
Toronto, Amsterdam, and now I brought you to the and may I broach one more gun and near come say, Yet some man when young, or do quotia, no quotua Diana 4, or quotua 34, or quotua Blade 4, or quotua Daqua 4, or quotua senior for neighbors, and I wonder you are. What's my open tea? Me Melcunum, and in my yes, I mean when young, and a flag bubble. Nana stress away. Now what we my I broach for Yaba. Shamana shall be Channy Fairba. Where the Yaman America concern was Mishuma broach. Chabroach support. Aya colorful and color fence. Aya colorful and color fence. Aya pink. Aya mauve. Aya blue. Aya white. Aya peach. Aya hot colors. Not just a brocheni woman and jet. What's the name of your Jalamasi? Would draw Fichi Bama. Baby, a body ding. One Auntie could was in Niba. Yes, it's an amount of a broches upon you, I'm off from work. Our wababa, we need to find with some publishing and a buy. Yanni didn't the job. Yes, I said support. You told better that so, and then no Agyei, what brass I did support. German come for what did Jare and son of Yinamanima, Akua broche, it just anti support. And yet, young Kuta coffee tree, a slum, a Kuruguni at Trigan at the buyer, and I see and yet, Yafachima and Rose and Pat, Nissim Bedarum, Chabroche Samla, Copatra. Irish Spray, Imperial Leather, Pharma P, Dettol Soap, CN, Spring and run of powder. Sandiama when you know Fabric, who shall be fell in a corner. Yamina Macatro, and Yamana Donna, dear woman, I have broached your who. Samna air shama told you mountains and Fabric, Yamada corner. Mamma said the Bejaria Mammy, and Messi the Bejaria say, Nininachi, there's Samna air shampoo. And ye, Palmolive, a cajon, sea sauces, a cajon, Aisha, a cajon. Dettol Soap a cajon, Ninku a cajon, ni Roland a cajon, na fish and chain, na you shall watch it, Father Libigo so, Roland cajon, Nina de Brian Mammy, ya de Brian Samo, Mammy call for back to one anna, or Mammy, your books and said, whenever you are yours, Mamma Manina, or Mukurum, Mamma Manina, or Moyano, and your baby. Every session and our brother and a dorsal. Chance back to do back home, spread every worm, pardon any worm, Agyei worm, and cool worm, Dettol worm, sure worm, roast flower, Nina account, 24 hours, Bougainvillea, why you brought your kuto? Never in a corner. And could I differ brochure? Afro Alupre Abagana, Yafama Babia, Yadiba your crew. I'm asked for Nana Matrasia, Yasebusia Penny. Abusianka, Siasiwa, Soja down, Soja. Buy him and Abusianka, Yakasa and Pamame, Nisma Beshin and Munima Wire. And what if, what practice area, Bobra Panapon, Pipama, Ma, Umaya Islam, Adumishati, Roman Nasia Bajima, you put on a big size, the Dettol, the further water, nothing, the powder, rose power, Nina Cajon, Class a cajon. Big size a cajon, I shock a home, spread go so, I just said, I just said, Ninku spread or carry your distress in someone who have it. And who knew, Shamamia created any colors out to Miss Ampa. Next time, my Yabonoka, Yan said that mamma in a home for the pretty. Yes, Ninachi, Yakuta, Keystop, Adaka Bako. I have Mamma Kumako, Dusia, the pasta Tia Num, Yadabaqua home, Yadabaqua to so Yadabaqua to Dusia. Where you see? Ye dear num, I brought your towel, Papa. I have friend a towel. I would do Makumako and Crow. Kiss of Adakabakubia, yet the towel me a so. Blue color of a common mammy, green of a common papa, pink of a common busia, Sanyama when you have fabric, a boss in the Kumase, baby Anissimobia, yes, ye knew one way. One woman, mamma, or one man when you're for, and my abuya Kuruka, Mamma shop a morning cadia, a bushamu share. Nininachi. You're so watching the back on through. Yamami can your job or Saba. And a babble of problems. Hey! Made it to my mamma, the mano. Auntie Yaw of Wasse, the mamma Menu, and Antonia Bassa. Yes, Sharon and Aqua. Yanni can't find a sponge bag in Sandbag home. The Panthers, Amy and Sa, the Brazil Eguso, the job or share friend for footman. You could have a boyfriend, that dear fan. San Panica said, or watch it here. Back on through. You could have bought a pack of dead animal. You told me what training ye. You told me what training ye. You told me what training ye. The search Yamusa, the Toma Dasso, the Toma Bama, Toma, friend of Toma, or Bata, friend of Bodombe, who died in Yamu. A creative pa, was himself a guasse. Now was one with Ampa, a Diana 4, a 34, a senior for the war. Or you call about dear, was him swat the Akua, Washington. Fanning in Akua, Nadu said not do more than that. Casampa. What's a manoma? That's so young. Yes, what does a new coaching about? What Jalia Wabada? Mam, what Jalia?
Nadaka mukate. Sumia ma adwinti. Ni bashit eyemi ensa. Ni tawo ba ko guso. Na sa tikete. Ya fa sadakem. Na duye pejan de to so nsamfa. Nya awo ni awo. Awo ni se wagu ama amesi. Mesi hwe. Ya ba ni aba. Emesi ya ba ni aba. Nya fa na busua pani e. Wanyina da akwa simpremo. Wo fra ma me se wani ante ya. Akwa. Ada akwa. Nana akwa. Nana facha mi na ma no so. Sade won se mo kasa chioni. Yesi nya fa na abegba okuntunkuni. Na busua ketu aso aba ye de. Ni ayi makofa roba. Ye kuta fiora so ame. Sade etie bia ebayi ni emagum. Ebia de odi da ma mi batan pass panyansani. Ebia no pa afi, bia no penku, bia no pakamfa. Na ne ma ye de afra. Mo se mo se ye hwiemu. Na se digum na se oba. No ye ho sampa. Ne ma mema, ne yere no. Ne ma mefu. Ya sha ni monyam. Sade me ma yere. Ene ye mefu. Ya kasa cha busua pani. Abusua kaye. Ya yere no ye semu. Ye so ye nchase ekosere. Se ne ma ye mo fa so moni amu me nyina. Ye mpre wa mo ma me e. Eto ayi kupi esie. Otufo na nanom. Ensifo ne se abone pekwakwa ye no de no twitwirisie. Ya so be ma ye ni ma no Ghana must go ni ma. Ye nua be magina mi bankum wo be se atenteben. No ase asante mra, no ase asante nton, no ase ma me animonyam. Sabre ma me nani bekum. Na so de na. Ni metwa no wahia. Ye tu ani yi hu no. Ba mo wo de ni kanta krecha before the shepre kokoda. Wo de hia badue, wo manyina ma mo ne yo. Sa wo ye na ka ye bo mu, na se na wo kwade a, ye de doni ni so ni arewo gya kwan. Na ma me duru sia do, no de na wo fa kwacho ma me, wo papa no onua ne ka se hwan na hye animonyam. Wo se me ma, ene me se na hye animonyam. Abusua pani e, samani kununom, ene mi ambeka saye, ene video man, ene de obasa tentebe, wa ya de mo me nyina. Yampre ye ho e. Enti se eyampa se ba moabuo wo de wapakan ebefa Auntie Akua Agyei eko oh se owuo de dom beko owu ama ye mpadi na nsa Auntie Akua Agyei a onye nyigimu Akua Agyei asafo akwa Agyei okwade Agyei a de ye ne de enne ba moabuo wankasa wo de wapakan abefa ne ko akoko be kai denchire be kai akoko ena denchire duagure akoko be da seini yo die owu ayaye ni owura Richard Oduro o se Agyei me ndra wuo wonti ena wo ma ye bre won krofo amanso na se nka ba mo wo pre ye komo a anke de ho maaye nanso enye di oni pape ye oyoko obo se ba kan ni seini Christiana Agyei pepa wani asini sio na so yawe ama okawa ho anda ho odan tebde na na anye dwa ye se ye o na yesu se ni Auntie Agyei komo di fu asa oda se ni mpe owuo nanso abotokura akodi abatoni ntiam kemo da akna se abanisa de owu ayaye ni na ye koka ni se ni na yesu ni se ni Auntie Agyei a waye wo ho anoma chacherefo a wode wo ntaba ntwitintim ban ma wo ka fam kwadi die enso nya asida de owu ayaye ni ma mie ye be kai wo de bia woni amenko yo nyame pa dachi ye be hie mu bi ye da mo ase nyando de wo kasa ye de wo twa video menso amesi atenteben de nyina ye fi kumase adu ampofo epi kwakudompo tafo odompo e da mo ase
Brasona mo konso ado mo kudrufia somdwem. Pabonini a ompe nhihye nyina yi na ndo ope ne seye de. Na e kan se na kon kon mo so mo mutreso.
nso asafo ma ene abusua nyinaa mama ne nyinaa ahyase ne wawie obi eni ho asembika wona timi ene ahoɔden ne kita wo wankasa wo hyehyɛ ene so adasama nyinaa ni senti ena ene memendai wabie adompono ano amaye odofo yekoso ade aseda emma sanse ebrewe si wonko a ene mfra afem die nke dabone mai nanso awrade wanim die wona wonim die wo ye se ene edai wato nsafre yinua Elizabeth kra bebre ewo wo awrade pasasi so anawie yase a eduru se woto nsafre omumpo a wo mu emu anaso mu nipadua ye hu nanso wafuna de yensa kan se yemfa no so ma enne kurempo akra ensesa emra wo is kese ene edema wo ohini no kwafo enne yebetumi etu anamo bia na eyewo yenhye nyina efri anopa dombre we ya wama ho kwan se yene abusua nyina yebie efunu so na yenyam no enhye bie wo mu bia eyewo senti firi utumi mutumi na mon kronkron so sane don we semu na afi wa be sha asafo ma ene abusua nyina ma ene adofo a mo ba nyina ma na de be ya awerho nti anase musubofo bia afrimu na mom nyame kronkron wadi anim ama no ma nyina aye wano ye kan se ene ntena emfiri bre we si ene bra wa hye bra ye sofo be nso na wagya ne kwa asomdwem de naba kopim se wo ankasa be ma ye ho kwan se yemfa no enko asasimu yenim se obeye na sa yeda wase obai kro Yesu Kristo di munti amen
Agyei.
Auntie,
Mami eni eti kakra enti ayinfie Obaya Doris, onu nana odura Jeffrey bema obone yiri chido. Saa so no do so ya mama Maglet abrefikoto a wo oboase okuni dwon anochi bempa a ono so oha. Saa so na Posia adakwa ono so okunu ono so adi Mr. Omane Bright Omane a we teacher wo out forces ono so papa ni jidi se oha. Mama Doris ono so adanse ni ba okunu so wo ha. Sabre oku nana ono so tie nkyɛn so bɛbɔ ne yere ne ne nkonta ne ne ma akidɔm ne nyina kata akyire bɛmma kwaku ada akwa simpremo ada akwa yi adɔ
ne yere e de na chama e chama odum oba ye chama ba bia wo bia me bo tiri so sorry e ne be yi wase ye fisa se pe koda jamo saa so na Isaac Frimpong manso adakabre ne yere di root protein sabre mami root on so ye adwuma rua bank nti na ebenya sika pa fi se bank for be kabro chefo ho e bua sika kro ene kuma se man omunyina ka ho na emom e ma ho asem na meka e ma na mi bo mudin no ai Grace oka ho ya choni di e wo ye ba saa so na Esther ai tafu prima ba ko ayimbronum Esther ba ko pe mama sport mama empress ono so ka ho ti sabe mo nyina na me framo yesu framo se de nyankoto fefre so anopa hima mo nsori nyimu maami aye na mo maame wa jebi ama mo mo so nya ana na ne nketwa ne akasie de ahiamu sambe bia di mawu kwai mu mi uya kame ni wo sanyi ni koyo ko twa kwa nyina mo no akoko video de nso no batman yene wana de tefowa osambe be di mo wakoto be chosa yin to bi che aye to bi che ni aye bi agu akere je ba ta kase waye adesia be we ma frewo aye oseme pantama kwada de akwa de dane ma na so wasi kwabna kroni a wasia ye waso koto kwa yiri bani bana bakwanso na kweje ko ba bia na sana no dodo na so don ko bisi da dia ko ni uso bali dia sun ko no an ba ma na ni abedia aye na tuatu ya ye bia go ami na tuatu ma bi ala sini be Yabeka moyenka ya mama mami ni wa Yesu mumi Yesu ni ya mama abuna nsana ye denia ne ye deni kunyina mwane fie ba mafua anaba kwa di ara wa befie na deni o
Onye mpani ne didie na Esther ba akope tafo ye ne dia empress ne dia ne mama empress sabre tafo fo beba na ahwe ne ntini abrepon abadia na ne Grace montrase ye sompa mo so metafo no ene na adonfo ene na nam besomu amama kata mo mahame achi yeda na nam nyina ase e ma mo nyina so akwaba saa so na bio mo san fa sante ne koma eboasefo na akwaba na na ye akro no mo koma mo so akwaba na ye ne fe no me pesa me sa de kontafo no pe ya na me sa de ba eye na fe papa busua se mama bibia ye fefefe amo egusu ntiko hwebi na akwa na onya bia ka mami Akua Agyei o ma o musika na this one mama bibi ka so
sabre na na ma ebe nyobia se maame se wa PSC obi so nuamu atachi ni agya na sekwa enmonyamfo eja edwumadie ne ebre nyina aguo se ya yire se wa oye bi maye ti se na atonani a ya mo no kwa anyo ebi so mata na chi na ni mo yedu ebra woja ne maame kwan ti satine nam dwoma busua pani na na wadama eye mo ba maame se wa ni kunu na oduro frichi bempeta demenya nsani safu adu amankwapa odentenye odaburu mu papa Richard kwa umpraye so de shepra ko money yo oboko oni ba sabre na na mo sre na na ne akochia na na no ti maame se wansem na echia no ya kaye na na no kroma ne ensem ne adomfo ne ajamfo nyina migina ma abusua ma akwaje wodamu sede na na mo ekasa nie yesi dodo wodo oba ko to o maame o papa onuanom okunu ne ma yebebu sanse teacher akwa wankasa teacher akwa so watena pani akonwa so ti asem ne to a oda abusua so to ne abusua kaye nyina ema ne nananom se yantuma nie ya hwe kase abo ena akwaje eje sikapa se ne bu kwa abusua se ma nkosa wo maame mo kwam omudu o yebebu sa kwa so benya asemaka etwete na akona maame mo dia sa wo di bia mo makate ho yesi na poda so nananom fa mpagya maame udukom no koto na nama utasase yekuta yeduku ani bre somoja yakawa ni di owo chasisi ye yesenti ade ba no ena akuanye udukom de diska bia onyi no fanche ne ho ni manyam sade teacher akwa wone na busua ekasanie dase nyama dase buru nyame onshamo yaje busua pani die na aka me no mi no saa so na migina mama me akueje ne nsemo aye hwan Sadie Bama Kwabra George eni Kofi Ben omokasanie ese maame ye yase wama ye ma wama ye yire wama ye nananom ti se ne wo kwa empema henu abusua monye mone ye yire mo fama wo maame oduko mo dia tonsio dase anyama dase bru amisha homo saaso na George na se odi kirama emaya miensa no omotana ye de wo mo ye ma eye maame boafoa ena hwan adwofodwo ena akua ese maame waye bia ma ye woni etena odoni asetena paso ti se na wuku Agyei a ma nkosa manager 150,000 cedis ena akueje batampa ye oduko mo yatonsuo na me na ye tenten fefefe katakere obechia ne yire ne nkonta ne nsemo ne abusua nyina ti poshe okurudu anado sa turiko na wale ya kono na me ameni kuru mabompai ama menya bi yada mase ya mama kwaba ya me hye kofudu afo se sabre moduru ha na mo beso matachi ya pani wada ma me so bro wanyene tie mi anyado mama ni nyina mama muntie me mama se wa udindi man Christy yotoso nana ya brefi odi magi yotoso poshia na se poshia kwa wa be ni mo saa so na yade nyina Doris kwaku adakwa Isaac Frimpong St Nash Empress and Grace Adom muntie me mikira ma mo papa nchikafo emfa video na ne mfa video na chi mo papa wo mo yeso fi krochi krom sabre ejapa wo be wo men maame o ware wo kunu saman enne enu batampa wato wo kunu eja edikan ne yire ko ba mane obebu sansa na me ma wo te sen maame benya sempaka no mo shams de wantena se ni o mama ma dia hye wani munyam ene mo papa no se eni nya na hwenanya nya ba mo wo chiri modin fo na fa mo papa kwa nka no ye ne yiri kuna ti se na busua gina ne gina se ye manamo ye hwe papa ya mo di buye mo fa ye soa agikitikiti we kwa mo fa ne soa se mo soa mo se eja bia wo eja bitia se ye drama mfo so ani akase ya no ene eja da akwa ba bia akwa ba duru ene ne yiri to ano ene wo no pejauti okunuba nkuma afo se ne aye no yade ntuma begu so kwa okuo ba akoto ukunu okotia obebu sa asem ebusua kasa ebenya asma kanti yese ntuma eni place so moja ya mamonye muso bi mamuti no bi twoma kasa ye papa ntuma de baaye yate bi dia boye tie mo musa ampa ye papa wo ye ene so ye ma me kwan ye duko afibia de esai isenti ade ba no abroche fo mo ma mo so amusika nti abroche sika ye pete ye ni dindi owo ntwan kakra no nhade ye snap da so wanyene je na peja maame a wodi atwasase no du ko mo nyasemaka se de mo papa nchika fo free coach krom ma adwoa kofa pai adwoa wa yeye
organization ni nyina waye hwe calculation hwe bibia waye age maame aberewa wontimi onso bochi do timo papa mde a mo no mase nya papa nyina mpokura na sebi ye hwe ma mo de mo papa mo tamachidia mo moyedu timo so na mfa brum kona mo papa mase bre mo de opepa ene en manya ma be so ni sai he why pokuya dusi pokuya sika pokuya frefre mo tie ne tafo mo betena ma metena ko hwe na nanu de chef tafo aba wo estakito wa nyina du sai sabe wunti na nana ma betena konya sa na ma me pokuya grace so mi jira ma mo na fofa mo no bi agro na na ma MPP na hwan akos adwoa lenda na fofo no say Esther ni grace nti ne ba ye ye be somo na mo ma me kwa ye ma me no 200,000 ma me obetena tafo no sma Esther na fofo nti mo se ne ma me kwa embe pima ha no ofantosio no du ko mo ya chiche ni sika e de abre ne ma da se nyama na na mo tafofo nyam so be ma executive me mi jira ma opiesie ni di se ma me what be that Isaac opiesie no o se de ne na ya ma no wontimi nhwe no na say o se be ma se ne ne na be kwa empe mo ha ni papa Isaac ne ne so amonye fama aberewa o fa nhye ni step odu ko mo na pensu hello DJ hello oh ya wa fa bob ya ma fo fie o fa yire se wo yes die ni mapa mo hudo nti ene e kakra obekwa sorry wo se mo papa ewu o so wo no nia grace inside the mama say jenketo abi afie ya wa show mama me enti mo mama so mo de ne betena tafo no fa na kuma se ne kuma fra ne tima tintin mo no odi ni wada ne ada ne no okodi awonye 200,000 ofa faka no duku amokoto ejada akoba mpa no busa se kwe free se o say wonya sa papa ka ofa yire me akwamafo akwa said the be ma akwa wo kasa ne ene teacher akwa tena se aka na wo fa asemo onua ba hwede ne meye no fo ni krotwa master kwadwansa ye bo afo hwade na da atro so kwa o ma ye obi sabe no akwaje ko papa o ma me no onua no mo ne papa mbebu sanse na wo ba o papa chikafo ka se ya ma ye bai enkosamadaje nti osia wo na samne na ko tia o cha ne badge na ni na di amane na busia fantuma begusu abede wonya se papa ka esi ekuta ntuma eno akwaje wo bo hyentem dodo akwaje sikape eje bo hye baba o chembe die eno amagu ntuma ye manje bo hye se fesi wase na eno wo papa se je na du ko na wode wa fakoma papa no wa amenu nua no so amo ishenti ade bo ano hankatifike wa fashion sem na ade pepa fifi ukasi kaje udu kwa matonsio to adom nyansa kokodo tumi fakoma papa eno madadachi abe shauma na ne o ma na abusia ye dachi wanya sika kasa pa umaye siusi penti otimi abebo omo bra amomanya sika se de mo maame omo papa no kasa ni mo na na mo kasa ni da se nyama mamfre poma na abusia nya misha mama Joyce mama beta ne mama Joyce se maame nana ya magi unti ne efi boase bae ti se na wuja maame kwan ya 200,000 boase imaje fama maame odu go mother to nsuo mama beta ne mama Joyce munia ante magi ene ukun ma Christy PSC tie mi e mi kira ma wunua no maame Angie ene Dorothy omosi omo ne ko school ebra na wotitafo na nyantu kwan no na ye nua no nti ye maame ene maame ena adomadom okwa brochire so wura mfiri ye da ne omom kwa brochire konoma brochire so na ye wura free ye no mu ka ho ye te won ka papa ti se na ye nyina maame kwa PSA yetimi show sa 200,000 onu nua mketo afasha maame ba tampasa dodu koma nya asmaka mama Angie oni mama Dorothy ya mesham oni adamase ye Esther oni unia Grace sister Esther wa ye sport owotafo osimo mi no dan Ghana sodas manye fama maame na oduko ma ode atonsuo yeda ono so ase eye maame pokua maame Frank yere penny wose de na se aye no ontimi nka na ye yemu ani ekwe Jessica pay wasisi esie ni kajani aseda na seda se nyame onfa kodu Abraham koko odu aso da ne to correction empemo ha
Fatubi, Nadin Shirani, and don't be a bro, and passing a money in a NTM. Mijama or Hina walkway, Nidiana Kwame Adakwa, or some mammy friends, and Mikuno, or some Mayre. Tabloche for the corner beef, we are no idea Kuno. A dada Quasia Busia, Monet Momani, 200,000. If I'm not no bad tamper or do come on at Tonsio, or Hina Kwame Adakwa, Yamisha, or you're any. Utina tiemi Mijama Unianma, one woman to for one half of one woman. Sister Agyei, Sister Abra, Sister Kwedu. Said you will not for a Casachoni. Yes, it for Papa Osinia. Yanuna, mamma, and a Jan Quay. Sister Nama may call no Codadin, Shani at my brema. 200,000 of Amano, no do come on at Tonsio. Sister Agyei, Sister Abra, Sister Kwedu. And I did be Mammy far for the two. Shadie. See and believe it. Shabema bi ogina machi. Ni space di esenana adodankwa ekufu adodie ni bi. One ne baba wumia. Wose ne yira oba ware eno ofri abrodunkwa. Ni dinie nana yawo. Kali etsoso no tesa menka. Ka. Aslem openti a esimansa oba waro. Oso onya mafie Nemom ena wo maame ko esi broni e ukunu si ensi uso enka oni anu nyina 1 good million wonya ma emponi o oso pepe ba ko maame esi di mama no ko asama do a onto ka wa message de no family dada achi na ya de sebo akasa ampa e maame ko wa brewa wa ne hu tumi na ya ya me sha ade we ekutam esa wonya akasa tete no cha wanim sa de o maame ewu sabe na nanoma de sia akasa kire oni wono ni aketwa grace tira senetie aye nyina mpo na wahene ko aye nyina na atena konwa ko wonti nana no fitafo yaba midiri so mutu ahomache be 4 o'clock na de abon so mu nyina wo ye Land Cruiser na edam ni atopatro mu ni aba yesi abon no de aja kwa ye nya ne kwa wo betena tafanyi bro no mosom na natafanyi ne mpanyimfo tanyimfo ise yaba no ye nia no ye ofase no yaba na wotweda ahema bebawia anapa ye bebochidon na stay yanka bibi anche no nua no mpanye ne nketua na tafo ani grace ba ama na nam si de dika yekuta entuma mani pra amatu aka mo nsam mo ma me ka mo nhye ni nie wo hwe na wo de odeda wo kaka de kakra na so wo awie na dwuma awie ti na nanam ade hye mi no na na da behene ene ohene ba na da echi ankopia ene na nam atena konya se yantuma epofa eduko eni be somoja ye shina pade hye de estafama wofa okasa chechwe ya mpanyakopon na nanom konya ne asase ya na namote so nkonya omudi enye kese ye bisika ba no ye betia owo nyima de che wa chesisi esta no ni aka kire na nam si ni nyina echi wa ye akuro ye disika ne mianti omukuta omusam sika 1 million wo esta ketu Agyei opepe ba ko fama maame no du tafuko tia no koto na nam tafufu egu ho a wanya asampepa ka said esta na nam de hye mi no ye ne abusua pani ene abusua ka ye kasa kire mu ne oma ya de mompere wa mama me esta uko anya nipa nyina de nim sa wonya wode
Mami se wa ukuru mu ha. Nana ya ukuru mu ha. Na mo saba. Boko. Bosi awai. Doris wai. Dama kwa kuwa da kwa wai. Isaac. Baby amo bi amo ma na ni ana. Mo sorry ni ana. Yeah, baby. Yeah, we need to baby I know how to go. Nana ya mo. Yeah, baby. Yeah, we need to baby I know how to go. Wọ́n fa ọmọ pápá lọ. Ọba ń sẹ̀wá okùnrin tí wọ́n náà di akọ́tù kó náà yẹ fẹ̀. Dáàmà wọ́n jẹ́jẹ́ kìí tiẹ̀ ní wẹ̀ tí kọ́kọ́. Nana yẹ kúrú wẹ̀. Dáàmà tó ọlọ́sí wọ̀ ha. Bẹ̀bí àwọn di ya. Empress. Doris wẹ̀. Mùsọ̀rí ẹ̀. Ọ̀ṣíà. Sọ́jà wà á sọ́jà. Èdè ẹ̀ nà mo ní mo màmí ayẹ̀ wà pẹ́ mọ́ hó. Nàmí ẹ̀ síra nọ. Kọ̀kọ́. Yẹ̀sìrẹ́ mo mú ẹ̀ náà mo fún àní ẹ̀ máa ní ẹ̀ ká ẹ̀ mọ́. Tabufo no way. Tabufo mo sorry e. Bisino. Aba be puti no sisia. Eni ma mo papa mle. Ni ma ko papa. Hairdresser association. Sani omo no kasa ni e. Yesi anu nyina maame. Ye kasa wo ntafo na maame ba yesi de bi wa wo ntafo kora besi mi committee. O maame say, no be dan kwala mi no wo. So maame je kwala no. Eni na o maame wo ko. Ti hairdresser for say banra. Se ne nyina maame kwa 200,000. Onu nia Grace. Fa se maame nsem odu komodi atonsio. Hairdresser for na me nhyira mo. So, abusia pani tie me e. Saa na me dama mam tachie ogina me nchen. Wose wa wodba e de ato maame ntia kwa ndi kwa ne Agyei sikapa. E na no kwa Agyei ne ka abusia no ho. To fra maame sa maame maame ko na abroche for the bread no amani bi. Wo maama ne ntoma ti se na kwa Agyei bata pa kwa. Maame e tachie ase oni hwe na se de ne. Ebema duo no. Sa be ye nua be ma wa ha. Obesi atesebe. Na Agyei kakra amai no na eno so ayefe e ka amamre ne amane no ho nti yesremo na matwen enipa na mo so ane ma na aye ne yesremo monom ye oh ye pa mo chaw ene mo fasika ma me menya nipa sisi a so ye ba afo no kwa mesre wo yesremo obeso a na nko abetini edoso edisi edie madaroma edisi edie mi jama edusi poku sika no asibibi a kire ema ene ebusu.
asa ante Akua Agyei a onye yijimu Akua Agyei a obidie eyemete aw ante Akua na okwa hini na omma esufra hui adabi anyane obatampa na obatai enwia ante Akua owura Richard Odro esi omra wo Odro fritie Agyei asafo akwa Agyei okodie dudu odri bie osi omra ante Akua owura don anoche se ye super hineme ama metabro so akesuita entina mentini amesha bakura bia au ente tidebi na mekama se na me su se ni o na me koka ni se ni ana Agyei akoko be kai denchire be kai akoko na denchire kuri enumre akoko be da se Odoma kuma bowo amowo kumuno oh eno Akua osansa ko be dia ode na chija kuma nenso eno Akua amfa ye nye obia Odoma kuma wo ono da ongo bada nenso osisa enkrofoma sene osansa esisa akokoma tochum ya brao Siyo ye ono koba na okwa hini Agyei bosena na ufadia ufani boom na wode kire amansan eba ne sai enenedie ayokofo echa ejatuyi na Yesu seni Christiana owo Odro Agyei se idunsi ne bu na osefo ne hwani oh okatira for ne hwani Christi due na menwie na ya abefi kwatoi okoto pumpunie due na menwie awo ye wo hundende yo wa ye nie na wo kosusen ni enti Akua Agyei a aye denti akokwa aye do ba Yesu mu na nsusu ba wo de wa pakan abefa anti Akua Agyei eko Shio na denti benya wo na wato kese anti Akua Agyei ipeni na beye bi na kwaku adakwa se anka okwasio na wakwanina nanso kwaku ntoni adakwa se ena de oso baba yente ena oti adapan Esther dakwa dudu obibie oda sasoi edebo senanda Esther na uya uhudeni pie na mi edebo senanda na ufadia ufami boom na wode kire amansa oyima Esther dio due oyima Esther say na die osansa ko bebia ode na chirija akroma anti Akua mfa ye nya obia au ye die mia na obi behwe ye ede asem na babo so mefre ho amama so a etumpan eni eda otwa esuyi posia say efridie ifri banwa wuo opramne cheyo nenso abotokura akodi abetoni oda seni mpa wuo nenso so yesi kemo da kina se abanosa owura akwase anka benu so anka yemia au Akua Agyei eba ne sei ena akame nkwa amamfu sui owura akwa due na menwie na oya wo de nie o se akame nkwa ewo futu yi mu akwa due ye anti Akua o ka kire Grace da kwa to nania ento obi animoi osufrefo ne hwani na o ka kire fo ne hwani Grace say mamia otimi ni su ase mamia wonem ni su na me frefro se nya nkono ma frefro su amaba ni me fani na me sia na me yete na me kausu bio oh Grace die na me nie
deɛ owu ayɛ yɛ nie sɛ obi kyɛw ɛma wodɔ wɔ fufu a wonso wogya no ɛma ne dɔ no kwaeɛ sɛ obi hyɛw ɛma wo si afifiri a wonso hyɛ no ɛma ne si tutu Auntie Akua Agyei yee anka bɛyɛ fɛ anka bɛyɛ anigye sɛ wo mma wahyɛ wo mma yi anka ɔno nso ahyɛ wo ama wo si tutu nanso amma ne nsa ɛfiri sɛ ɛnyɛ deɛ onipa pɛ ɛna onya ɛno nti Christian a ɔdɔ Agyei na na yɛ abrɛfi kwaku adakwa Esther dakwa Portia adakwa Grace adakwa se unti ɛna wɔbrɛ wɔn kɔɔfo aman so na nkɛba no sɛ awowo brɛ wɔn kɔm a anka wɔde wɔn ho man nanso ama ne nsa ɛfiri sɛ ɛnyɛ deɛ onipa pɛ ɛna onya enti wɔde sɛdeɛ ne sɛ okyɛ bi ampɔ onyame anyɛ okura tata ɛmfa ɔkɔtena Abraham kukum sɛ yɛwo pa a dakye yɛbɛhyia wo bio ɛna ɔbaatampa ɛmiri fɛ due ɔbaatampa due nneɛma ne mu no meda mo ase sɛnea madi ka kyerɛ mu no kwaku dombo tafo ɛna ne me yɛ amefiri Kumasi tafo madawroma ne nananom akokodiabɛ ɛnananom ɛna tie yi nananom meda mo ase na mo nso a maame atwa adeɛ no saa bere madawroma yɛhia mo ho adio yɛni abɔ adeɛ kakababa ni bi aka yɛ pɔmpɔ ase yɛ asɛnbɛ ban ne tafo atenase yɛbɛdane kasa hɔ no yi na yɛde ama wɔn mo nti yɛsrɛ mo mo a ɔtɔ so a yɛde adesiedie no aka kakra bi na asɔrefoɔ no ahyɛ ase ɔkasanie ɔsoɔ no nyinaa ne kɔ secondary school adom ne nhyira ti wokɔkyena aborɔkyerɛ sɛ ne ma meɛfra ne ntema tenten mu na ɔne ne ma nkasa na ɔgya hɔ akɔde a 200,000 da bɛhim a fa ma maame ɔdu kɔmmɔde atɔ nsuo da sɛ nya ma papa Romeo wokakra to hɔ it's time to wait dine so dine so twɛme nana twɛme dase sabe ɛnneɛma ne ba kɔbrɛ a na yɛbɛpagya wɔ mɔ sabe de ɛmɛnsima no a ɛyɛ sie ne ma no a yɛkunu mu ɛne ɛyɛ mu na ɛbɛsa na mo ma no atutu agu yɛkunu mu so na mɛma nso atutu agu yɛyere mu so nti sabe mɛkɔ Agyei ne nsɛm nie ne nsɛm nneɛma no no adeɛ na afɛ sɛ wurade hwɛ kɔmfɔta ne sumiɛ no mo mayɛ adeɛ teacher tena se abayɛ gyina hɔ na da ho sei ma me na nyɛ sei ha yɛsei ma me yɛsei awurade nneɛma na akɔ no se mesi ayɛ wode se Kumasi nana ɛsɛ kurom ha na yɛ na Kumasifoɔ de ba deɛ ɛfɛ ba ma no boro so na saa amama ɔsofoɔ mo so mo nyɛ kurom a me nua mɛma no mmiɛnsa wɔ ha kwabena kɔnini kwabena ɔfakee ɛno anadwumi bɛ ofie abɛda na wɔda bɔde ɔka trɔtrɔ mene na kɔ nso me nua bɛma no no ɛna yɛ ankoro ma yere dan na ɔno so wɔ ha ti amama ɔso deɛ maba me mpɛ soa so me kɔ a mepɛ banti mmere kɔtɔ ne ngwa na me de akɔtafo de akɔbɔ nkwan sɛ maba amama ɔso mmere kɔtɔ ne ma yere no yɛse yɛyɛ ankatam ɛde yadeɛ nyinaa Mr. Anochi John ono so obuase ono so ye AGC senior staff ono so oha oye aduane ni ba poje bi na no aponkyerane o mensuo de shipreko saa so na ye de nyina Mrs. Boshia Adakwa okunu eye soldier ono ani Mr. Omane Bright oye soldier for teacher na akwala no so ye soldier nurse a oye midwife itiabaya oso obesore saa so na Mama Doris Mami Doris kunu enso ye nana simpremu awe adanse asokwa adanse ni ba ono so oye ade a ode kire amanse premier wode ni sanifa ne di abekwan be makwaku ada kwa simpremu ejade oto no ho oye ne ba pagya wotie oyire di nana ye cha yi kwan echa kente na echa aseme ye aseni ekodi adonte nana obiri konfo nana medi mekone komani na nyame ya me na makrabo ne aboa pan saa so na ya de nyina Isaac Frimpong maso adakabre ne yire di Ruth Boating sa Boating my se hwe me ye preto na no amani ampona na ye de fontofone akobogye mitata mampon kontonchi ebohie kuma nana ne me aka wana me monidin aka Esther awale no holiday na abamu
Okunu one ne wonta fo ogina was awurade mani mu se bija Esther. Empress. Okunu se opochi dom. Dama no so wase ma ba wonta fo ofia. Holiday ba wale ma ye kabom. Eno akwa je kabom na wokwe. Tieste. Okunu se opose brazia. Openum said the so crucial madaseni. Ufro kunu se we footballer kwa ya Samoa, we musician kwa ya Castro, kwa ya Shatawale, kwa ya Sakwadie, kwa ya Daddy Lumba. Se Esther wo be sijo. Catch chichi mude. Adum Grace. Na pokuya sika. Wokunu one na womma. Be ma ni se chichi ni achiri. Upa ba wale na baby obeko bia bedi na chi. Be ma na baba. Wasi pokuya sika. Catch Grace. Adum Grace. Jaiso na unisio besa. Uma me kodaja no niano. Eme nyina na mabodi pacho mamodi afate me esi mansasu ni kunu be wanana ya ode opepe ba ko aba afa na mo amebo mudin no mukunu mu na ebe si dwomasa professor obetu sisiska guyeso otu ofrichi bema kwa mpra yesu ni ba de me baba pa na ba so ne se wa ya de papa nya me nyina kwa na yiri ma mi wo e tatakitidi a chire ba ofro bo kwa mpra yeso kwa eso tama de cha tete ni ho kwa lu prefer broche be twa no run about e ko bo ni masa no aba na me be sore no si dom no asa na no che se na ya mama me ama ne ma kase se enti twa no che wo se poa sisika ho ho na gold nyina wo ti na ya okuru su be si dom na ya okuru si dom ya to 10 cities na 5 cities na etwam na ne press wo nyeke to a ti sabe emo ano ye bebom nyina mo nyom na bukuru ma si dom no ba bi asa Yeah.
Midonya meka misisi achia. Papa tena sebe ose meboni ajeso. Dia meka na wajeso. Ube ose nyum ne bede. Sabe papa oba. Obechia na na no ebusua eni menyina. Meko Agyei ya sansi san ho miensa. He, ena odi niam babo. Oche ne mame. Mame manoma ya dia. Atamina muna stamina gbe. Atamina muna stamina gbe. Intolata bialo tilo. Awo dede vinyanyo togulo. Honyoji togulo. Dede nyavi togulo ige honyoji togulo. Asechani se Jaisu na o mame obeba. Okuru Mr. Richard Agyei Frichi Sabre waka Mama Doris. Mama Doris okuru eni nana obechina sisi atogwe sanso na kwaku da kwa na yire nana ye cha sika sanso na Isaac Frepon na yire Ruth Boate sanso na yade nyina Auntie Maggie okuru ni ne Papa John Anoche ono so wo Boase na Posia okuru soldier army commander number 1 WO ono so Omani Bright omunyina ka emo abom se ye ntitim ye nyina ye furu bakoma de ye akatam ekam nem ti se na ma mekwa aka se no ya so nipa do woche e de adware aba ene efa bibia ma mpani se wo nipa makete na nipa wi ye da ne tie ni abo sabe hwe sumi adaso shabashi teka ho shekete wetri shabranket ene kasa yesi no we no koda ene okọ ma me ho ni sumi e wonna so lezi ane boden ana ma me se wa Kristo no ko atwa se di mama me akọ ya ma de kete ya ma le ya ma ne mofla ya ma de bibia no da sika so na ide ma me e onsim sika yesu mi akere obeto so no ba ta nyina kwa na woni ma osira wo ma me yesira wo ba wate ya bon fa ya ma ba no ye yodi ma sabre ma ne se ye kuru mu se ne ma me kwa nipa ba dabra ne fo kontompo ni dabra ba luka sam che na no ma mu aye obadwe ba de wase sumi ma adwenti no we no koda obedu nkwase e obedu kotia no ma me wo papa okura da akwa onuam gira kotia da etwe na gene ne magu dia na ne mai se de kete isumie ibombo ye fa mama me sadaka no bi ko no ko to busia busia se when yi wa ya se awo fa so ne ma twede apanyakopɔ bo onya bi ne machine ne munyam ansowara ye sie kuta abroche comforter e sadia beka ho ebusunya panije fa mama me fa nko no ko na wode no de kata ma ka se ne mabɔ ne hoka abroche ne ma efe ne Ghana ne ma efeti on fa di me so ho mo she comforter that best spread so she sumie ka ho hwe ntoma hyemu hwe ni pillowcase ni blanket ye 6 ni basket ye 4 e se ne nyina ma me fa nko odu ko ma ibenya smaka afa na nsefo se eni pa oda obuwa ne tima yekuta kente hwe so ketera yekuta bo nwire kente esedua so bo nwire kente sika ne de to ye hwe me so wona me fra oji na me no bra yekuta ba nwire kente enu di Akua jimfra mebu yesunu enu ntimi o ma me kwada Agyei entima bia ne duku senti ade ba no ne lazy go so ne patabo wa we ne kente yesi akobo nwira koto o me se hye abuasi krom esikafo krom kente ne bi ho na ya ate buasi obeto bi diaba yakwa abuasi ko bisa kente yesi kente ndidi na adodan kwa aba Ghana ebeye ye ekufa do ne baba wo niaba ye Ghana beye ye eti Ghana fue free education nurses allowance doctors allowance insurance Ghana for me beta ko mapo was in next 4 years ba wo niaba dia bebe bia mako mo odi so ni pe amen eti no ma me ko won fanko na ekufa do adaka ne ma na da acha ka sampo ne ba wo nia ya soso yeduku ma me ofani ni ho balada ne enu nyina achi yesi ekuta record ebi ana ma mi ko na nsi oto ma mi ko bi ana nsi oto abroche fo se hwe ye record abaya priya na me be cha nkrofo no mo se hwe se na ma mi kwa ebi ana ko na nsi oto wo fe mo ba asori obedu ko ne se nsi abone dia eni ekuta record we ye sofo dia koto ye te me che mi di ka yi video my dear nkro bra de ba ko ye record di fra abroche ba ye mi wi ayi bi ama nananam ko mo sampa record ni afa wonyi di de fa ko na mo kota fa mo se ayi ase e che record this is sama me ayi ase fabi ko me busia pani fabi ba ye papa we se we ifra abroche ifri Ghana fadi aka ni guwe anu nyina chi yes hye obata wo fie dia fatwa to so mame ha ho fatwa to so provisions ni abroche milk abroche cornflakes abroche kola beef abroche milo ni nyina aka ho we se dia se ye fero muchi scraps ma media ni masi ifra abroche aba ma media wo ma media someone want yashi ma media wo eno no abrochefo
yaya yibi fa kofi na akwa kasa kue jema ya ni niam frablo chere be che abaya hwehwe bi o mema bi kwatena sigyo gina ha o ma jotai ni fa no ya di siwa ya de ma me so ho mema bi afa ni ese shai sanitizer na ya adwuma sanitizer krati ni bia na ma otu ni boto mo anyini kaki wanyini babafo obeyi sanitizer ni nose mask enie awia ya modia festival yekuta promises ma me fa no dia no ko mo okuri ni bi fa ni nyina kwa kire ma me sade ma me ne nsemo kasa no no enu ati yes da kwa ye ma me manchester de ni picture ato ho enie nanti shani fa na kono ye de ko si dem a huhuru manchester ya ma me picture ato ho frabrochire abrochire me kwa me ma kuro ni mu ofe papa emu mema ho ofe abrochire manchester ma me no aduane no acha ni mebi ena du no de ye funu ko ye funu da mpayo kweje sikape wode nchenyina moe amansia prabire seba na ma mo kwade awo mase esie ni kagya aseda usonsuo na noduane a ya ka wo ma so ba ta kodaja na ma manchester nyina busua panije ma mo so pa ba ko che ne fe akono mo stadio ba yimienu sele no so yeso ka chemo no yesi ni nyina de betamo fa kosi wo ma me afa ne se ma me ntonsio yeso ni sio sebo kwa so wo mutime no natural mineral drinking water company limited adanse fo mu sio ebe mu chido chede aponya kupani mo nyambutu nsuo ani kuro na hona nsuo ni ma ntimi ntenam ya de nsuo na chichiri kuro tisane ma me wo kwa ne nsem se ene we no nsuo ni na tie bedi usu akọ ne aba na ama be ka se oba tante ase ka ne madidi aduara da ti ma me kwa ye nsuo ni ye yere mo ye kuro mo manya fa ma me no du kwam ne sukom de na wo de atini slow ni nyina chi ye kuta handkerchiefs handkerchief njasi mi no handkerchief no wanta me meche wanta meche bebresi wo mama na twata kiti di handkerchief aba eboasi ni ni sei abroche for di aba de monto Ghana de na wi di aba ti we handkerchief e gina we efra broche enye Ghana de o dama Richard obi comfort na Agyei obi trifi dama se hwe me ko Ghana ko esi ye de esi me fa America handkerchief America broni of handkerchief se hanky German brony friend Pakistan, Holland brony friend Gasmek, Misuminium friend handkerchief the Pepenisio. Yes, Christo call us so yes was doing. John 11:35, Jesus wet, and the mammy that way Mabesu. Nisio yes, it's in what the Sania cards are printing. Mammy say, wow, Pierce Tipa, Mojaka and the Uniano, Auntie Breficoto, Auntie Yamage, Pedaltier, Obapa Doris, Nana Efo Babra, Pedaltier. Bema kwa da kwa simprimu na chance obose Brazil sanso na Isaac Frimpoe boss akola kito ye soja man we tini ye na me esra no Estenen Grace mo say na ese mu Peter mamia ni sionie oda sani be so na bibi twi no esana branka su be sinistase na wode asase aka emesi atena se entena ma me kodaja tie handkerchief ye kunom ye kuma ye sem ma me hwe me ha hwe me mani na me kasa handkerchief we me be che ba ko ne di kosiwo fa we kosi abusua pani chen fa we kosi abusua pani chen fa ba ko kosiwo na fa ba ko bra fa bra ha one woman one handkerchief one man one handkerchief fa ko hansa o ma yu di e be santa dama ni ni dama no ye siye wone no kwa mo ha chama no to ni enu chama no ma me esie ni kaja ni aside so mi jira be jomo ma me conference me ye dai kasa Minima Emmanuel Mwayaba ya mame hoka Shale moza di betu Check kebedu renters Nyunkura baye spinning DJ machines green carpet abrosa yesini mame atumo Nesa mana nka bibia che mame na ntwa yi o mame se wase wonu onua no woni ye ma isia ni kaja ni aseda mame e wo yo mamu papa wo papa mbanyina bomu de wase ye kente ne ba wa brochi odi hwa hom yesu woni me ntimi ma me fa ba kokko ba papa ka je se dinkra ye no dinkra ye hu bio wa chesisie ye duku ma me kone na kina waba ye sina poda so ye meduku won fa nsam ye meduku won fa nyi oduku tia no koto na na mabusia ne ma ye busa no kwaso obenya asema kanti ma me awoso da boduku fa bra me ha me ye madwuma ma me gina nchai ma me oba se wa rodi e ba ko so ha kwala so ma me fa boko mi o so ma me ti ne ba ye dem a jodi e duku ra bra ha se esta wo metra se o pa so le dodo da jodi e esta die we Grace dia way
Esther we Esther ni Grace first ni Grace dia ma wo mama me sister ya wo ha ne bana na nanchuka kaka no fama no oba Doris wo ha Portia so wo ha Saduku we ya fanya hwe chama wo mo be ba ba akwa akano aberwa da bi me ne mama oh ma me aberwa wo dia wo fie aberwa wo dia de fama ko mi o se wo yire no kuru mu top the brand nya dia sa dia ko dia da bi we ni mo sa ko kuma say yeki enti mema no omo se de maya yire mo yekum ni abasua anu nyina achi yesi o wa konto ya yekuta flower come for paradise Agyei o simsimo wayiri ya fatuti na amadu ko ti ani hwe flower ya o se ho ne de ma me to ye asowala umma yesi se ne ya ma me kwa eni enanti eni hu hia yenti ma ne batampa pedati o saba na kwa ya kwa bota o wo de sepra ko Agyei sikapa umma nyina bomu de wase ma me mo ne yo ukwana akotie papa no busa akwa so wo nya asemaka ma me wo da bia nyane asowala na na force na na batampa ye nya asaso bo afie bio na na wo ye bie ye fi school ba ho na be wo eni ma na me na mo ne yo ape ne ba ne nam fofo omu ko busia kan ho bom se ye yo ha fem se ne ma me kwa ye fantoma me so na ade abeche na akoko ni obebo e beka se ma me te ase a e ka didi awie se de ensefo no omu ne obuku no omu ma e ka sanie asowala jadama se sanso na busia tie me ma me fa ne ma ne bra me ma me a wote ho sana na tie me oyi me tie me ba ma tie odi oyi tie me mi kina ama e ma mu piesie mane ya nya piesie nyina kra ne e wo na nyansa bi kama onua no fa bi ni ti penti ni moja kan de wo onua no nyina to mu nyina friend sister penny prako pe respect congratulations asarusa wasi meta kita be sie ma me nana ya se me preso Doris me techire Isaac is me techire Ruth is me techire Portia techire omu nyina techire ma Esther say ene mo soma me amini Grace ye beko tie ye kofa bai na dia wo ye ma ne ye fa ne omo soa sister Agyei mama Agyei wa ha utiri kwaso sister Agyei wa ba bia be gina me nchai sister Agyei odi mi frita fo ba ye Agyei wa me fra omo fra soa mu soa ba tampa wasi se dia ekwa amomo so dia ekwa sister kuro no fise ma me Agyei no de ne ma ho no yesi billboard ne mo nya mo ma ni picture stand in fancy wo she canopies she DJ she green carpet she decoration undertaker ye chesika wasi me pedia fa fise ade fa na ma me wo de kono ti ma me ogina me nchen ni ono ka amomo so ka me ni ma ba ti se na ma ba de aye bona ba so no chena wunya yi e wa be frɛ me na ono na ne me ka kire se yeso a wasi munya ma na me yashi man munya ti hwe ne me ko so de twedwam ya na oba Agyei wa ni nia be ma ne ja da kwa wo me ma no wasi me nyina frɛ me so ha ti se mo frɛ me so a de me hye man munya bra mo ma me ko mo papa ho eti ma me ti me o me no Agyei eye wasi oduro frichi be ma kwa praye so be me na busia se eni nya na hwenanya ya yire ma me se wo ti abroche won frɛ okuro frɛ busia no obusa se professor what to say Mr. Emmanuel hoye se na abusia ne ba ya yesi owu akwanto ya obae dua kraje from ebu 2 years hukum se woni unu amtete fagu ma me so ne ka no obewu sampa be ma Richard odro frichi kwa un praise so de hia ene de begu so o se ampa oto kala odi hia so ne snap eta so je omo sam sika 1 good million apipi ba ko fama ma me no do matter is so na to correction where you kura busua de e de ase nyam ma de fama no sika no so nie anso wara ma me sa tie me e na ya tie me bi e mi gina ma mo mienu mo nan fofo am no mo di agro bepem sabre nya ni panyina na ye si no beko Kumasi for the yen kwa wa yen kondo ma ba de ne aba yesi na na ya abuasi ni be ya tu yesa fra abuasi say Anthony abasaba beta mechi ti se ne mu jakwan a wona fofo de ogina me ncha wa sa na space na na do dan kwa de redi wo gina jomu ma me asawura ma me dada ho ma me space de ba wo mi ayire ne dia ma wo mi ayire ne dia Samaria dia wasi ne nua no ma me mfa ko ti se na na ya unu nua no ene uku na na John anoche anya na esu anya ti ania fo nyina ye free pani su besi fo monye eni prince chomoja mu ma me kwada aja mo wo fa mu su na ka na wo sa ne mana fofo ye na fo papenti ya beja no kwa fi so wu akwantu e be ya ye duko ma me ko ba bi anko beba ye seti abo ano okotokuko sa abobe owo be cha hwan asase tokro ma me ko wrem ensefoi omu nua no omu ko mo omu ma omu niam ya cha mo bia wo se ye be che ye de ma ye yere mo ye kunu mo ene abusua oma ya de amana somani a mo mpene wo mo nyina ma me sabe na no pesa omu ma ye mosu kakra kwa abakete wa ti esremo asol fo peje mo a o kire ma fana na mo o kire ma wa so bi do ya metutu bro
That's the end of your mommy. Yawa empay eni ewie ye ho enida so Yesu aka kire ye nso ye betena se amen tienne ye mami lizi ye bompaye danya nkopon wa ye twiri wa ye mpanyo ya da bro kire ye nsa otu fo nya nkopon de fa ka tie na bi woni pa
Elizabeth Akua, also known as Auntie Agyei. Then I have heard a voice from heaven saying to me, Blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from their labors and their works followed in Revelation chapter 14, the verse 13. Queen Elizabeth Akua, affectionately called Auntie Agyei, was born at Amomoso in the Ashanti region on Wednesday, 16th April 1947 to late Upeyin Pabena Akua of Amomoso Agunebusia and the late Obapenin Grace Sam, aka Mami Araba of Abraham, Peru Central Region. She lived with her grandmother, Obapin Isisewa, at Kochikru for a number of years. And during this period, she received informal education, which groomed her with distinction for later life. Upon entering adulthood, she got married to the late David Yao Adapa from a Guyana family of Kochikru. Lacking formal education herself, Auntie Agyei, through trading and seamstressing, made every effort to support the upbringing of her children in both education and business practices. Her first daughter, Mrs. Christiana Agyei, graduated in the teaching field and currently resides in the United States of America with her husband. The second daughter, Nanaya Biography, is a full-time businesswoman in Obuasi. The rest are Kweku Adapa, driver Kumasi, Esther Adapa, hairdresser Kumasi, Portia Adapa, Ghana Army, Accra, and Grace Adapa, also a hairdresser in Kumasi. With the dissolution of her marriage, Auntie Agyei moved to join her family at Amomoso. She took up the business of trading in minerals and other drinkables in front of her residence at Amomoso. On the 9th of May 2021, she was taken to Obuasi after a protracted illness. Never did the family think this sickness was going to be a serious one. She was later admitted at Asonkore Toda Hospital in Obuasi, where she was responding to treatment. After almost 8 months of hospital in Obuasi, the family decided to take her to a more advanced hospital for treatment. She was then taken to Eniwa General Hospital at the Mina in Kumasi. Doctors stood on their feet, did all that they could, but as the saying that goes, death comes when it must come. That laid its icy hands on our mother, sister, and grandma, and she was pronounced dead on the 10th of December 2021 at the Niwa General Hospital, Emina, in Kumasi. She was 75 years old. Obapeni Agyei will surely be missed by her only surviving brother, teacher Akua, her children, the family, friends, and all who had dealings with her. The vacuum created by our dead, but the dead can never.
Angwana.
so me na bibiara enhye me so oroto fo mo be di kan ete ye nsia yi mu eye dumie mu Mami Elizabeth Akua our friend the page na mo ba dom mejes asori e won na ba dem e o asop adu adu abresu ona obo na su no si Mami Elizabeth de mo ko bo ayutufo ku a e fi say man na eche no ojaye de mo ko bo e ma fe ku woni na nyina o sofo odundadu abresu the man here kasa plan is said na so mai no Africa any amfama any opepa e wo bibiara mu did you be biara e so eni ameli to koso ye e to one check up you say the bread show wo sumi du menu e mo enda toso edunu wo asi mp menu edunu ba ku and e ba le friend say ongoji na homi Mesa fanya beka say ya hwinya ni soni ani futufu Ebani fa o crazy akwapi say e be shame you Amenizi deye amen for this day amen Sabre yen mi say won suto bremu nti wiemu enye ye besere se ye nyina ye be yeko tiawa na ye tie nyame asem na ye de aka atoa so de etumi asore arafonom ene anopei ye nyina ye nim se edu practice ya na akoya agreho asem edu bra onyankopon atonsa afre ye de hye etumi aye o maame sania ye maame da hoye etumi aye o papa unua ukunu wonyere odofo bi na onyankopon atonsa e de afre no do grant sana adofo no ye nyina ye nim na ya werho asem na akoye sum na so sania onyame asem e kire yen na ye ejinifo enyuma ya to sese ose ye ahoho e wa asase so Onyankopon esiesie bebi papa bi ade amayen ye yetrase na yetrase emerade atumfidi for no hwe we ni kakrama ye senia feedback no senia Onyankopon ahye ye ko ya maame yate no wonsa bebre emma agakai wotie usua asore nanom yate sa bebre ade afa ya maame ho na odofo a won so wote ha edan na won so ye de kai wo ta wotie akinta sa ye kan ma ye na ta wotie akinta sa na ye kan ade ma ye na kasa ade fa maame bi a ye friend Dorcas maame ehunu se dia owo nyina ayo nyankopon e na odi ama no hallelujah Hallelujah.
Maame wonu sɛ sɛdeɛ ɔteɛ biara ɛyɛ onyame na ayɛ n'adom. Maame na nyame ato ne nsam ɔyɛ obi a ɔpam adeɛ. Ɛne nti maame deɛ ɔyɛ ne sɛ ekura na ɔte mu a yɛfrɛ no Jopa. Ɛsɛ ekunafo a ɛwɔ kuro no mu nyinaa woyɛ nkurɔfo bi ɛwɔ sɛ saa bere ɛna motie ne asɛm ɛsrɛ mo bebree yɛsrɛ mo bebree. Saa ɛnneɛma nti na edu beebi a yɛpɛ sɛ yɛde yɛdwumadi yɛde kɔ asɔre dɛm. Ɛsɛn sɛ yɛde wei yɛyɛ wɔ abɔ akasa yɛka no asɛm tiawa deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔnyame nhyira nyame de ama no ne nyame ato ne nsam no ɔse ekunafo a na ɛwɔ kuro no mu nyinaa Dorcas ɛbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔmaa wɔn ntaadeɛ ne ntoma deɛ onyame de ama no no ɔde boa nkurɔfoɔ no kitakita ne nyinaa ɛde bɛgyina ne mu ne ho ɛna wɔn de kyerɛ deɛ wɔn kitakita saa nneɛma yi ɛde ɛbɛbɛtwa ne funu no ho ahyia. Hallelujah. And Jesus Christ brought tears no. Na sama ɔka yɛ ne sɛ mekɔda fias na woambɛhwɛ me wode w'ani hu no no wotan no woto wodɔ Nyankopɔn na wo ne wo nua yɛ aka na kyerɛ sɛ onyame som no ɛtɔ sei woso wodɔ Nyankopɔn na wowɔ biribi a wontumi fa bi mboa wo nua na onyame som no ɛtɔ sei ɛno na ɛbɛyɛ adanseɛ ɛde afa yɛ ho berɛ a yɛn so onyame afrɛ yɛn ne nnwuma pa ɛyɛ dɛn ɛdi n'akyi ɛne nti bra Dorcas ewuiɛ no Onyankopɔn nam Peter nsa so ɛsan so anyane Dorcas ɛba nkwa mu biom. Hallelujah. Hallelujah. Ɛsan ne nnwuma pa ne adanse yɛdi fa ne ho no nti no yɛn so ebia yɛn de yɛwu a na ebia na yɛnyane biom ebia maame ne si wewe onyane ma nkwa mu biom na mmom Onyame ahyɛ yɛ bɔ sɛ yɛn nnwuma pa adɔyɛ a yɛbɛyɛ ɛne asetena pa yɛ ne adɔfo yɛafɛfoɔ bɛtena no Onyankopɔn nam ɔbɛsa so nyane yɛ biom. Hallelujah. ɛde ti Dorcas ne nyane onyane yɛ no ɛyɛ example de ma wɔ ne me nso sɛ yɛn nso sɛ yɛtena se yɛbɔ yɛbrɛ yie na yɛsom Awurade yie a yɛn nso nama Onyame bɛsa so nyane yɛ biom. Hallelujah. sɛ yɛwie yɛ nnwuma wɔ asase yi so a yɛn nso Awurade bɛsa so nyane yɛ biom. Awurade wahyɛ yɛ bɔ say ye yana to me ya nyo nyam kro ani tepi wo. Hallelujah. Na bra me dem asam afuto kakra ebe wieye the American say embra say wone me say yenso nyame to nsafra ye say ya oh yanka ye ewe ye papa ya ye tiase ye. Hallelujah. Yanka ye wa ye mi abra ye tiase no ye nasre ye penya afoforo ama wo so ekọ omu asetena abra ho yenso sa adanse and ne bepio ewe ye bofu nenem na wone me yenso ye nyankonta papa bi ebu ahya wo abra bo no asetena yada wase nyankopɔ hwe woni nyame yokese Yama me Elizabeth Akua da ufosumi ase. Wo kaye se yanso eden ye be kaye e wasase so. Nipa bebre amako da ye sakra ya dwen. Hallelujah. Na ye nante abrabo pa, ye nante odom, ye nante opapa yem, ye nante wo ayem hwehwemo. Na ya brabo ye de be penya afoforo. Ye de be bre afoforo ase. Sa de be ya ye pie adoma hingwa ne ye nyankonta papa bi epo ye dawase na de sa dofo no ma ye hye ma ha wo tete ye were na wo hye ye de wo hye ma de wo hye nuanom de wo hye nanom de wo hye adofo ye hye na de sa se ni se ye ma me ne nnwuma pa edileki ene ti we sese bi papa bi akama no na David da ye nyina be san hye bi biom ne ato. Hallelujah. E de ashode konkon na enmonyam ye dawase se wetie ye wo do ba Jesus Christ de mu. Amen.
Williams. I say, now to Jordan from Corona. Vamos throw him on her. Gonna come for hell this for come to Kenya song. I chum, and I'm a bummer. Go. Akua. Nyame somfo. Oba pene Agyei. Yandokopa. Yadi ade nyina. Oba pene Lisbeth Akua. My entrance name Bompire. Eradi Nyankopon. Efata say yade Agyei. Hidi ene munyam ne na se amount. Eka wo wodo kese a ehye yeten. Edawo brede agraho bremu. Eka wo ya maame oba peni Elizabeth Akua. Obrapa oboye. No sumpa odo sum ebusua. Oman ene asore. Ya wa se owa odo kese achede a wode adom yen ayeshi wo hina. Oh, yeah, my menu for Sumiase. And I dance a pepper ye di a one of Brabo. And we am cows, I was more by you, and yes, Christo feel so by and chain. Now, open who ye were young pagency. Now, man, the Sufi who wanted to me, I was so. And didn't young cow over there, ye just a one of Christo Quan honora. They was sorry so my own concron at Machadia. I would tell you, I call the Crono. Ono asan konkan ye ho akabrabo mu ye benante e wechinje e resum se ni frafo e bosumu Onyankopon kro eja oba ne sunsun konkro no e na tumi enwonyam ne nidie enkambre santen fi santen amen Tonfo Onyankopon wa o mewu nyina etna se dada wa somji e ne dawu da yede na asema wo adom a wode adom wo kwa wo hwe o madwuma o tidie na wo home fi wo bre nyina mu aye ya ka echire so ya no wo wewu onokore jige no nyina enya wa no hopa na ye ni da a onye hwie yi wo ba ye Awurade Yesu Kristo mu amen my sorry na into ya mame ehye Awurade sakra kra Tari kana so ye bompa ikato e dia hye amen Obro Onyankopon wara na obo ye na umba uba ye Awurade Yesu Kristo na no so ama ye kwaje no apon ye fi bone ne obonsam tumi ase yetu ye maame oba peni Lisbeth Akua Akua Agyei ekra ahyawe Awurade wonhwa so pa no mobro hu ene onyansemu Esasa wonkuto no na o mani ewre ehye wo amen Erade aso Sabri
yɛbɛ sɔre no yɛbɛ sɛ sɛ ebusua wa nkaabo bi a ɔpɛ sɛ mpata mo ntena asese ma sɛ ebusua ɛwɔ nkaabo bi a ɔpɛ sɛ ɔmo de ma yɛn. Asɔre no yɛbɛ sɛ aba so ɛwɔ asɔre paaki no so hɔ akyiri kwasie ɛnam nipa dodoɔ no nti n'afei Honey, my friend, now me you walk Masa sime a baby, media mini fipa wora. Oh how a bread amani na yedi tu kwaya na je tu apara oso rone nyame bema maho mesa oh how Menashi ya nebre aho bane amane oko ne o menya Mama
Wow, now by your years of Christo, new one is here in the sorry of Navana Pon, a call what down was some Jimo. And I'm here at the years of Christo and Nimunyam Usarno, so amen. Amen. A dofonum essence on Yankopon, Afraya Mame, Lisbeth Akua, Akua Agyei, Effie in Quayamunti. Yanso, you told the cra at the share that it is a fan Uncle FM. And so Uncle and soon, I want to muscle Uncle to Mamu. Christ, or didn't Kenya if you who the Benani and Nipedia where we have no such an ice or longer than the Munyam Nipediano. I don't come over home when some and the Ado Wabawa, Dofopa, Yadina, Lisbeth Aqua, the Kra Ashe. Yet they say, why are of you Guacuno, Guama are of you Guabuno. The Boyani our pon no, do moja upon no. You know to a homo bro about no more. Not on home was some day on what it are upon the come who to food in our home. Namieja or bar nuisance and conclude demo. Amen. Sabri said Ebusia, Kawaha, Womo, and Asafo odremu a na dey nja no fine da me ya so ni asofo e ba nyina na asofo ni fo nyina ma ebusia say ma flowers nyan kumbie anywhere no ko wonya me ja e ba amen From what I heard from Pong. From Pong. Amen.
ebe hyiao nje utata afa ko bia wesiesie e de ama awotufo nyina mo mefi wo bre nyina mo ye kire manso monko ewo nyankopon asomdue mo na me hira mo no ntire no mo nkire mo ondwuma pa nyina mo ontena ase ombo bo bra se de be so no asafa Awurade ani e nyina ya sanke Awurade Jesus Christ adom ti nyankopon de do so konko anyokofa no mo nyina ntena sei no nka mo nche da amen amen Awurade no mo ntena Jesu me chefo de wo mereba auni ni mo bo a asonche rebo apara